chinchina chinchini amama hunyama chinchina chinchi amama tisamba Asante bonre kente diami mubido Asante bonre kente diami mubido Pamia weni mabye yani kente Nensa nenban nensadya na Kro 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 Go na yamigo bonre kente dini na yamigo na pomite ebi anyom no gra me nche dem hunu to papa na so mabo me homoden Ghana mai mechia mo ene ye meeting ana ye nkomodie ne ye bi niam mienu eho asem na ye beka na ansa na no mechia Asante mawura otumfo se to toso mienu na masa achia na nanoma tena nkomia nyinara na makwa akochia me na osi ade ye kumfia me otoso na itachima mawura ene enkomodie ni se de meka ye niam mienu de edi kan Kente ehin ne free de toso mienu onua bi onde ya na asem de ya na membeze meka bi se ase oto ba bi no ototo ayampia na enso de meka na asem fi se asem bi a wo kan ne se bio me hunu onim hwe me fan se me hu de wo pa akere ase concept bi na wo yi Kente no asem no me nam tentan video so na me go hu se onua bi osi a friend na you know osi a friend chidom hene wo Facebook na de odi ato honi mo de mo amonhwe bi osi Kente emfri Asante memu na emfri bonwire na Kente no na emra na Bono manso kingdom no wo na Bono kingdom no wo ho no na Kente wo ho emra a friend saying Denkyira wo ho no na o Kente angunafo ho nso na nso wo Kente Akwamu nso na wo Kente ansa na Asante ba enti Kente na emfiri Asante memu se de ye kana sa history ni nyina lies de medical busa eno de enye no na me de ye me basis de adwumi ya me tu ye Dr. Ifremamu na twere wo ya nwona ni o enso no hu se Kente firi bonwiri enti wo hyehye ne saa na asem ni nyina ne sey me nua chidom hene wonti na enso wati ye wonwe ntoma ene ye wo Kente nyanwe ntoma bia na ye Kente na ene no ya mana kwa eti se nwe ntoma bia ye Kente se ube huna obo se ukosire mu a ye nuanom frafrafo ye nuanom kusasefo ye nuanom mamprusifo ye nuanom wona eka ho ewo fre kasenafo wo wonwe ntoma uhu ya no ahunu enwe ntoma enye Kente enso na ye fre nyina Kente emra na Bono manso kingdom no no nso wonwe ntoma Denkyirafo wonwe ntoma Akwamufo na wonwe ntoma angunafo no wonwe ntoma ebi aye different nanso so bonwire Kente no die eho abakosem kire se enuanom mienu bi a wo frɛ baako opoku kuragu
ena ba konse ye friend kwachi ameyaw no wo bonwire ena okọ wuram ena okọ hu se de ananse oye ne ntentan no wo the lines ne fa no de bi afefam so ho entina ayete se kenten enti din na nkasa na e bonwire kenten ye nwene ne se kenten enti sankrofoi ena baaye ena obefiti ase se wo yebi enti odika ye ba ka fe na aya asenyo ntoma afei wokofa niama foforo de eye ebre ho ayibi je se kosunsan de ye ebeye asase nyontoma ene ye fe na asase toma enu achi wokofa onyina tenten ho nua ne bi de beye ya enti eno nso wo beye foforo na enu ofe no gagamuga anase gagawuga so ahun enti oba de di kan wo de beye ye fe no nsadua nyontoma anase nsadua ntoma afi wonamu na ebinum firi baabi ebaaye so hu ede de wonsu nim wo ho ewo entoma nwene ho beka ho ene wo ye gagawuga na ekirei ena ohene ano wo ho na wo ye efe na kofo ekop edwo ko kire santehene otosumienu opokuare a odikan entina na opokuare a odikan no emenu ogitum se abaye royal cloth enu achi ebinum efifiri baabi ebai edede wonim ebeka ho enu nti onua baako efiri bondugu no se won se eho na ekire na pokuare ene won kokon ye a na abukofi sa bondugu ne ho na ye jamanfo omo ahinkuro jaman ene jaman ene bi eba be di Ghana na bondugu na ekwaye omo ahinkuro no akwa akodi kodivuar tina won so wonyon ntoma a wonwen wo ho efise bondugu fo no so firi Akwamu na baaye eye jaman fo no firi Akwamu ene besen kotena ho no won so wonwen ntoma na nyon ntoma na egu ahodo na enso de eye se kente no e de efiri bonwiri de wo munyina ni o ti kente no efiri bonwiri no eno ena ebra nana pokuare a odikan eni jamanfo kokon achi afi ahemfo no bi sa ba ya nana kwadwa dinkra penso enso so Asante man ne won kokon no sa bre no ena na dinkra symbols no so aba ena wo di nipa na wo capture wo ni bi eba bonwire ene enkura atwa ho ahia wo ho no ema wo de sa suahu no nso sa be ka kente no eho eye bonwire kente no eho enti na obi a wo ne nyentoma enti se de ye ka no kente no de ni ti eni bonwire na ema onyontoma ne ye wa ahodo enti sa wo hwe a entoma baako kente ntoma baako ese ye fe na dwenasa sa dwenasa no ni design nyina no abakosem kire se etese entoma no a Jacob enwene ba ne ba Joseph no pepepe enti a kire se Bible mu tetete no kra na nwentoma ewo ho nanso kente no die ti se nwentoma wo ho sabre
na nne wahunu kente na unse kente ne yasronko ti kente ne de ne origin ene bonwire na nam se bonwire ewa asante nti yesi asante bonwire ena asante hin otoso mienu enso na agitu mu se eye royal cloth ewa asante mem na enso na aman aye candidate nyina na wo nyina wo nwentoma ahodo wo ho a na enye kente eye nwentoma entoma ya nwene e different na emum kente de ni ti ene bonwire enti friends say chidom hene wasem na wokan yin enti history entin kente de ni ti ene bonwire na emo ye wonwentoma ahodo enti mu amu hu se ukosire ma omo wonwentoma wo ho ene ye feri nyina kente enso nyina ye kente ukọ voter wonwentoma different Babia wana nyentoma nanso kente no agi hene ne de ne ti ene bonwire ene nkura atwa ho ahia medamo ase wo saa kwan so mefa ansa na mekọ me second one mefa kwan so no mastrese Valley View University eduso ye admissions enti obia wawie SS no qualification ye education in English, Mathematics, Social Studies, IT and Business Studies. O prepare wo ho sa wo kwakira de wo secondary school bra so wo wie ye bi adwuma ho sikasem wo de nti wo kira de wo private school a frame number no 0535691884 ye be ma wo kwan kire kwan abefa so obetimi a kire wa ade no asa ko school no a obenya wo degree so kama wo be hu nse bibia be kama wo ye matured person obi onye 25 years and above so a frame me number na 0535691884 me cherechew akwan a obetimi afa so me wo Valley View University Techman campus inti me cherechew ama wa hwimi aba ene aba abebom ye fees ne bo onye den kura se the medical aka no first no mpa na ye se ne board no kana nkenye den ya ngirechem yi na ni nyina achi ya sa ateso ya tesopa na mentimi nka na ha o frame a mechirim a kirew ama wa hunu se de esitie bio yesaye BSc nursing obi opeso obeye nurse ni bra yegusu aye admission ye business administration ye wo mo ba regular and wo mo ba weekends ya no so wo ho Your BSc agribusiness and so wo and your BSc agri bra fees ne da fem kama afa yesa wo postgraduate programs and so wo MBA MPhil MEd MPhil ni ogumu ahodo curriculum administration your MEd so ewo ho what do you call it? MBA, Masters in Business Administration, and so wo oba bibia be kama. Nemo yesa wo sandwich. Eno kra de emuda ho pa wa wie na ukra diploma na wo kira de na pese wo bai be sandwich no so bra akwanya wo ho. Se emuda ho pa bi mre ni nyina ye kama eso mfia odudu a obedie eso ate kama fees so a edafem kura ukra degree nso na person obey top up enya degree in secondary education from degree in basic to secondary education bra ye bejewo na ye no wo atna ha fefefe wo frame number na 0535691884 ubenyame afi me ba second issue no so na ya me sa na mamu ze oh tentam fidie no so na me hu ze papa bi a woti abrochiri o se o de King David o Ohene David eja udene de ede nanso ensem a fa amamre ho ne de em se ya wunhuin ne nsem a wo kan nyina ne se friend say doma bonofo kuroba ko pe doma
and wabu Asante tia no so ne hene obri yebu a o ne nan si ni ti so na Bono kuro ba akopempo na musun na ene nka friends say we Bono fo nyina na ka ba o mu dia se ne nka mu awu abi simetrase na muse ba pay onim abakosem kasa no a wakadidi mpanimfu atem menenzo ye menu yakuma kasa wo kasa didi mpanimfu atem na nanom atem enua no de ka we kasa jejejeje abrawo ni mabakosem no ba hokura Bono kurobia ni hɔ a ene Asante eheda koye age Asante mom na ene Bono manso edi akon na na ya nuanom ntokwa na na opoku are wodi kan ene ne nua na nakwa achi ameyaw a oye Bono manso hene ena edi akon enam menteme ho ase bi ekoye fa won nyina won ba evi say opoku are na ne ba ene na opoku are na ne ba ene na na bafo pim a oye nkransa hene ena na kwa achi ameyaw ni nua ne opoku are eno nti eye onom nyina ba na doma a wo ka no sabre na woni Asante o kwa man na ye kroketua ze na kumase na ye kakraka no ne ye wo domafo etesontre ene ye wo kwa amanfo ewo ho ene ye wo tafofo wo ho na emo won nyina babeto amakom na kire wo ze wo kotena na amakom so ye ne kuro na asafofo wo ho nkuro no obi a wo ne baabi enti se doma ne kwa aman di akon na kwa aman efre na yonkofuo mienu beka won ho amna miensa beka won ho eye agona hene ene ne dom ofen so hene ene ne dom ebeka ne ho ene setafo hene ene ne dom ebeka ne ho na so wone doma edi akon a kai hu se doma na na wo ho sabre no na enkuro bi te se sumane drop ejide nkuro ne bi eka wona na won nyina edian na wode te ho no eye doma ena wodi akon ena wodi kwa aman eso ansa na Asante beba fize sabre na woni Asante man nemo there was a loose confederacy aye kwa aman ne na yonkofo no ene ofenso aguna ene tafo mpo kwa aman no kwa ne tafo koin kwa aman ne amakom mpo koin entine onka wo humomu ena sa akon no baaye na mra wo ka wo hubo mu obeye Asante no ena woni doma adi si ani a doma ntimia nyina no a wotufri ho besen ko konna mabesim ekofa kira numa namu a okodru wam a wamfiefo a ye mansenfo no ese okay ne momra betena ya paamu ene wam paamu ane na osiade ya agimambadu a wodi kan tu ni din ye no doma ahenkuro entiminua na ye kan doma afo me de maka mesa aka biem German for no woman ye bonofo ye ka bonofo a wonka ho medikan aka ye ka bono a bono ne tachiman ni nkuru ehona na bono manson kingdom no ewom se kingdom ne headquarters e bono manson no se akodi nkuransa mamu die na enso so eho sa area ho wona na odi akonya ho wona betena tachiman no se wo ka se wona wo free bono mu dia wo be share bono mu dia ene na bonofo no eye tachimanfo
ena enkransafoɔ ni bi ena wenchifoɔ ena friends say nsɔkɔ ene nsuatre nom zon nanso sie ka Bono said ye di kind dia eye Bono kingdom anase Bono state ebe kingdom no dia ene ye techima nko a na Germanfo a ofre sumenya na wo kwachichire yakwamu na wo fira Akwamu ebi fira Akwamu ba wo sa bufa asumenya ebetwa mu kɔ kumawu ansa no wo ba betena sontre so na wo sa free sontre so ekɔ bomampotamu ho enamua ekɔ friends chira ene abesim na wonamua kɔ wam ekotena wamfie na ebi namua kotena drobo ene enkura atwa ho ahia no wonye Bonofo we Asantefo na se eba se sumenyafo a kire obeda ne Akwamufo because ne kwa kire Akwamu enti we Akwamufo na mo origin ne ye chiche mu na ye kakraka no ena in 1959 no we say di be ne mfanto so mo say there was a Bono kingdom bi wo ho enti mo me mfa sa Bono no ento so ena binom se da bi mo de to so amo ayira yen fi say yen so ye free Kumase ena ye ba betena ha tek ayeduasi kote enom na ye betena ha na ye ba ahayo so honte ahayofo enti ye ahafofo ena bi nso a ekon no wo de pamo sahwifo a no wote saa ba bia no e ma bi tu call baby ene no ena wo ka ho enti edin ahafo no yesu ye be maintain se nkomo a maintain ankenne enka baka so nyina ye Bono mpo santo kwanu mu a ebi free Asante hene kan se wo mra mete ha na se domafo ka won a wabo amane ye brekumfo kra sabo se omo ye Bonofo enti minua sua history no why o kasa menka bia doma ene Asante nkwan woni Asante nkwan eni Asante so da na emo wo ko ka German ho no Asante mo na ni no kodi yakon di no so edene be ka Asante ho eno nti na abrofo eba ne Asante be kon ye a ekon ba ko wodi Asante so no eto a wo twitwa no domafo atua bi eto Asante etua ma abrofo no domafo atua bi Germanfo ri tua bi nti mesro hwe wo history ni ye why ya ja atendidie no na emre bia kampuntuo ensem afi me de ba ku twato menua ba ku ebusa amese die nti ena omonhu se ebia o kan onde o kan Asante hene omonhu se Asante hene aso eyimuse bia omo tete gatam na wode ne nsa aso emubi no kre ohoni ahemfo ena mo nyansa so ena wa organize clean up exercise ti santeman nyina wura efre na man hene na wa hye won se yenye we to da wonu ankasa wo obi nanso so ahemfo no ni ho kwan se wode won sa koso so aniama num ebinom yamfom so ba wo munnim efiso ohene bia wote akonwa sa akonwa no so ye bosom sa gatamu ahemfo bitimi tete no ede won sa koso mu no ewom so wo hye gloves die nanso symbolically no wode won sa koka fin fiso sa gata no obi a oba bi me maame nom ma enyese bi a mebu mu anim tia mu amunim pefe se eye eto bi a fanse bosom yaso na friend saying mu amunim de ekoso so ho wo kodware o horo ebefa gatam
Sa eniema ne bi wo ho a eni kwan sa ahemfo no ho ekọ ho. Eno nti na mpo twerɛsɛm kyerɛsɛ se oba no ebe ma no yire wo ho na wo yire ne bu ne nsa enko ne ho. Nanso so ahemfo de eya chiwade mpo. Enso so ahemfo bebre eye samfomso yi. Ebi anana no mpanimfo ne wona wotu of won konwa ho bi wo ha adwene nyamma saa semwe so. Enti mesrɛ mo mom kai won ti saa no mo di musuo ka akonwa no. Free say ya na ya adwene ye say ene your modern world. Enti e was say bibia ye modern. No kure wo ho ne say ye nkonwa na ye te so no ya amamre. Ye yeso amamre. Enam say ye yeso amamre nti no e was say amamre bi wo a ye kipu. Se wo yesa na tumi e woso ni nyina wo yi afri ho. Enti mesrɛ mo me enhwɛ saa de ni yi. Onyame nhyira ye nyina. In fact me wura fi ade baako. Me hwɛ video bi. Na eye Asante man members a wo Australia wo si won hene. Ngrofo yi ade ma na ye fe. Moma yensua na ye nyina ye nyema na nye fe. Na ye ntena odɔ kwan so. Na yenya isa watimi wakame. The last one. Me video baako a me ye na onua baako ebusa me say ade na me compare Kumase ene doma na mamfa doma compare kurufufuro. Video answer ni nyina ne video na me hwe ye ma me ye saa video Kumase doma no. Na obi no aye video kyerɛ sɛ doma fe chen Kumase. Enu nti na ma na me kyerɛ mu sɛ doma kuro no ɛso de na enso bia. What the doma kuro no times 20 kura enuru Kumase. Ena nipa dom egu Kumase no nso dɔɔso a doma afuo wom. Ba bia afuo wom. Enu nti nipa na dɔɔso kuro no mu a ena ma fin no ba. Nipa ne yaketua bi a efin ma. Enti no comparison here. And I'm to ho say doma kuro wontimi mfa ntoto tachiman ho ba bia. And now say tachiman so nipa wo ho framan eduru dwada edwa ne etwa mu wi a kohwe ho edwam ho. Bo hunu bi di ahoho bebre ya besai ho. Ansa na ya sa aye ho kama. Sa na nam se Kumase de ye ni dwada. Na dwada ne ye from kwasiada kosi memenda. Enti da bia enwumre no won be wie no bo se hwa ye fin ansa na wa ye wasiesie won ti ade e be che na hwa ye kama I know enwumre so na hwa sa ye fin di ze ukotwa wo be ka se kuro no monye fe na nso saa na tie ye nipa na ahoho nyina ka ho ne kuromafo ka ho e na aye saa de no enye kasa kuo bi e na ti sei e na kasa kuo bi ti sei ye nipa dodo no e na kofa saa ha ne ba. Nyame nhyira ye nyina medamo ase.